Nyansapo kasamfoni so Nyansapo no ba Jesus say yes na no ba dwemba akwa so ana anya samketua Appiah ebedwa Asantehemaa otoso edu anan na na kuradu a oyi Yiadom sabe ana ya ne Dote yie na no na akoso yi na no na nam so ama Asanteman ana fei na bia Asante ni ekopim nyina no wo maguguro akrakra wo mo beka Otumfuo zetutu na enne amamra ni amane asafata no yaye na fobe sanan enne na dikan akopim ne yawo ada so a abrewa bekọ akura etitie ni ye aye between Asante region and Asante kingdom say yakasa Asante kingdom aye babia sikadwa akopim bia yaka Asante region aye political demarcation sadia manwasam ya besem puntuo akọ animu na ben ni panti ana osaje for Dr. Kwame Nkrumah ochiche mu a emom se yakasa Asante kingdom dia atra Asanteman so akọ oti rara akọ pono akọ afei apoya akọ atoya Asantemantama ejo Asantemantam akọ nkrofo aman so nyina anu na nnei aka bomu eti wonyini bi osesikadwa asibia no enne o taka akopem saya wada ebeso Cameroon na yenwram na eye amamre eye abakwasam broni begasa eye historic yade ni nyina ni munchemu nyina yade babram mo rehini emprempren woye kunani ade atonani enti anya samketo akra mo rehini ana wayi ni tina wo badwumadi asi emprempre wona ye kunani wona ne nsoro so ati meka kuna na metrese ade na ne yire ane Asantehemaa ni nyina na se ninnua ana na wa Asantehemaa eno ti anaya Asantehemaa ada foma wokọ akura yi na se okura ni prakope ani morwe hene ono ana bamma 10 gram tuntum kama a wayi ni ti a wotim se ani braba ade atonani a wo ba na wo behwe ne yire achi na wo be ni achi na afi akwankwaja sombia wo bia no morwe hene waye ade aja ne yire akwan anu ti okura ni ba kope ani wayi ni ti a oba no yana nanum rarafo ana wo ani Adansema ye Adansema no no sudi kan aba ha no Adansema ededika aba ha no na okọ rara yana nanum rara ayine Hemaa wo mu nchifre kontase na emre bi won beka wo mabakwasam ade che de oti okrowi okrare ade brare nwoma so obim so Otumfuo zetuto ade atompanyimfo ya ni ade wo matetia mu efri rara a wo madru mu awa hai abreso sa Hemaa ani ayemfo amayema amayine abrempon aninti ani atotoro omo bo modern sadi ebeya wo mo bakọ no makọ akọre mayere ni eni nkomo kakra bi na wadama mame mo akọ ba Nyansapo so yeah that was say sasabre o hwe me Nyansapo so rara ani efi yani oba Hemaa ana da ye pie mo hai se mo ya brewa na na wada ho na empam ono ni aba be janu chi kra ti mo ha abewanu tie ani aba kumase ha enedai na usamrantie ni bidikai asa amoa ngoma bi ane ntuma bi na ayiye mu akira sai se ohu samrantie na nanu mo akwa wa mo koye wo mu free contract wo ko rara na mo horo na kokwa kese wo mu kuwo fazi ya wo mo na ma enedai Mourn and also Ghanaian Omodi ababe Hemaa so some natiana Sremu no na ya osa agrobia ya kopa bibiara teteno ansana ya be botine kase aso no Sremu no na ya dikai ano ne ya di twasa ansana ya diachire Nyansapo na hu wo no wo ne trem fo na enam no obi bi sasa rara afina say na abesi akire oti region na ufa mando apatase tapa amanya obe pie rara akwa soku bia nsa no akoda mai na ho na efri contrast no
Rara ni akosie ti rara wo oti region. Nana Meda sepa. Yo. Awusia sama wo sente kasa Asantehemaa asona awaya baita no. Rara wo oti mantam. Ekasa Asante Kingdom abro Asantehemaa so. Rara wo oti amantam. Nanso asum sikadwa. Efrikunta ase na wo mu ntifri. Ana obo atukotena. Ana omutu ya omukopie mu ewo oti mantam. Eti sabia ku donto. Mua Maya Musa Muyeti Bonkoso, Namumpa, dear Siano, Waya Quanya, Monfasuna Monfensia, dear, Sansa Kasa, Asante Kingdom, na and Yesa Aya Asante Mantamonqua, a bro, a two quine, a quamonani, a just yopo, a just subina, a be any rara, woman to frequent tase, no mukopiemu, I want canny voter rating, and ne otimantam, and no, and woman who said. Tete ewo bika titi wo bichira anunti ya san koye nti kofa ye nti a wo mada wo mani no masa be pie mo ha ene wo mse de wo mani de otu okriwe obrare enma so opim so Otumfuo se tutu sa ade to nani a atorara fo so ani a rara man nyina ache abom kutu a wo maba be pie mo ha maka jo se Nyansapo so ene ye besua de ye tia bakwasam ye de futuo ade aka ho enunti kia ho enye fidie ni mfiri anom ye ma hu se there is the difference between Asante Kingdom and Asante region. Nyansapo kwa ana abenya no pia yebetie bi ne asua bi yehene ana aba no ohene ba ne ho ehia no yehene won watwe ne tie yi ne tie a won ne dom ato sante a wo mo ba no na ba ne sai kura ene kopie ne sai ene ko wieye sameka yi a titi mremu no abrimmo akon no waya no mranto asem beti Asantehemaa yachi abeya pempesam ne akakabensam ebesi Asantehemaa befa Asantehemaa japade ani Asantehemaa emu nipa binom adekoi na ano ana hia sabia kroto ne ho ahia wo hene ntie no no sabia yanka ne de ketwa yaka ne de hyedehye na otigira ese nana mamekwan na mentie abrimmo na menko fa Asante ajafade emfa emra ewo eno ana ma hia hene atigira mu na oti abrimmo akọ ekokase akọchi abrimmo na ajapade na sabia kroto santeni ni nuanom bi aka hompo otumi ekoye na okoje sa ajapade na de baye Marefi sabra wo yi ni tie no ka che Santene se mimetie brimmo na makọ fa ye japade na makọje ye mpempra ne ma de aba no wo mu ndwiri wo mu no mu bisa se so na ba ne sei na mabre wo wa ha etimi mpesa mewa bebre mama abre wan kasa wa kabi wa kire mu kakra no de amame na makọ ho abre wa kwa ba ye buru wo de wudie mo ohia be die mo pa ko to fo amaye Santene ba ne hu hia no no wahine be hia akakane no ya be na be di achi wasuro kuna ko to kekano kwa wahine be hia wow anei ni twaka pa wodumadi mu ni se Asantehemaa atofom no wahine be hia hene ni die party tu no ye ni na Asantehemaa atofom ne se wa no oya Asantehemaa Nana Hemaa awoda fom waye ye kana mamere mu a waye ne se wa prekope enti bibia Asantehemaa ye no wono en wo bata no a wone ne okay na se wo twaka pa enne Asantehemaa do se de hia hene de Asantehemaa si e ha de enne na bibia kwesi beyabie ama ya hwe ase ama akuma akogu yachi na nke hia hene de ahemfia ha ne dia ansa na obebem no na me kire abakwasem kakra na wadaroma adesua Yesu afiri ho se onu no otin abrimuro na okwaji Asante hina japade ye baaye enti yenya amankra nso a efiri no yenya mpasa so a efiri no yenya kunsu a efiri no yenya hwiba a efiri no yenya wie so a efiri no yenya antwiaje kurom di nyina ye hia hene ensa no adwuma abrewa yanku yanim na mabrewa Asante nwoma na nkasa na abepia no te ne nwoma ba ebiemu weya ne ebiemu ne akenkan eti wuni bia no atom na adekọ abakwasem kakra na meka no ana nwoma na ba ye bie page ne fa no na de ono akenkan kire no wakire mu mese nne
ayi bibia nkowie no ya wada no na mo amunnim sonso ya da Asante region and the kingdom of Asante no na mo hu esansa the kingdom of Asante is bigger than the Asante region enu nti ye betire ni nyina ma hu na mo amayeti bonkoso na mo mpa de nsua enu nti mo de te da se abra na ma mo kura so no mo hu sonso ya edamu na chese wahene behia hene wakotana ne papa nchen wakotana se ne papa nya ma ya wote ho oba wasode atena nchen na ne papa atena na dwem no watena ne nchen okay let's metiase a Prim ya de oti okruwi okrawe ne brawe nwoma so maaye no won wotena na nam won wotena na nam oyi ne ti anu ama won so atwene ho na nchen osori anu asa akotene osori a kande no ne ye na Nyansapo nsumu wo ahindwa yi ya ahini sie ya hyan no wo hene tena se a na ya ahini wa mantamo wo hene ba brebre do otuni na baako na nante brebre do otuni na baako se no mienu no miensa no papa be sode a e ko do be ba be duru ho o papa sode ya no atara na ne abuzia me ma bre wan kwotena se ma bre wa kona ko pe ba bi na fa home na ene ya di ka kire mo no abre wanya be pia de be kire ya dwiri bia ya wure be fi bia ya be kwa kotia kire ba bi owo bia na sante hine ni emoni diri ko e fere no kurotwi amansa asebo sa okurotwi amansa asebo enti so obi be ye bibi se wa pese obi dine obebu na nimtia adwuma nananom moto no wo sante hine sodi o okurotwi amansa asebo ni hwehwede enkokọ ma ekire Asante ine sodi o okurotwi amansa asebo ni hwehwede enkokọ ma ekire opagya no ho a wo ma kanyina aye enkokọ ma wow enuma na yeto edema Asante no saa na tie money din ria saa David kurotwi amansa asebo no agrobedi wow eno se ankobia nim jata wo se ejadwan ankobia nim jata o se ejadwan okay onim jata nti odi jata toto dwan ofisa na ejadwan no saa na tie no kwasem mese ne yentuatua waso a ye de abakwasem no ani nkyeremu ne emu do na do suko efiri tentre de Asantehemaa bebo ade efiri sikadwa peso obiri konfo anoche ani Otumfuo sei tutu a wodi kanye no ne ni obiri konfo anoche eka ba kire mu no omo konkoden ade Asantehemaa de si wo besi nne sikadwa achi mfinhia besa hasa achi ekonie no abakwasem ne musuko emu do ado de do baye de emu tre de emu ye fia no ye becheche ni nyina mu wo Nyansapo ka samfonyi so de amawo ha nkore bibia be sanse ba bia be kwa kwahwe no unya ne sei wo be sei wo data unwienu na afutuo adisua ane afa ani gisem ewom no na ne nyina wa anya nanso aha de ye gina brane eti wo de ya na wo de asem ma bere wan kope ba bi ntena na onyina home ebere sem no ye bekọ na yasa akoto ache no abusia sasa mo panini ahene ana wayi ni tie no ba man mo nyamfo kokọ kama ana wate asi fom no amara mfi nana oti mpia abaya otosumienu ono kwa nakonwa ne ya ma otie ne pa nakonwa no ya ansa ammo ano ne sasa ammo apanyini ahene no nakonwa ne ya ansa ammo ono an wayi ni tie wo ba ewa hana anya asamketwa nakonwa no ya ansa ammo sasa ammo panyini ahene anano wono no ne akokwa mpanyin sam atiasi joma wa mo asa ewo eho no Appiah amara mfi sa abakwasem no ono kwa nakonwa no ya mo ewo ntisi ya nsa mo ewo ano ne sasa mo panyini no na edi asa ewo bedwa no mu anya asamketwa agasa enne yenya wuramu ne Nyansapo so dia aha ana nsam ne nyina bepie sasa mo panyini Appiah Akatem se Nyansapo de ewuram duaduamu na yenre ne empa bibi kakra enti emfa sasa mo panyine hine ho na wadawma me mo akwa baba Nyansapo so ya de na boya kakra sasa mo no akire sai sante hene efri denchira ebaaye no enkonwa wo nyina no abesesan sasa mo de ebe no wansa mo ye dibra de din denchira no eno ne de ba Asantehemaa mu etire fe sasa mo pe no mo ya de no me yansa
patase bomso patase enti patase ne pani sasa mo pani patase esa metiase a mo de sade mo di free danchira ade ba no sa no Otumfuo ya mo a wanya nsataye bia wo sa pepe enti ya sa mo ye enti anne de ekosuei mutaka mo mo anesai e ba cho bra bio anne sa aye Asantehemaa Dote yie ade na sa mo ewo aye wom meda sasa mo ya pranko jase enti dwumade bia jase fo di bia no ye ni makotere pa wo enti na ma wo se ba bia obsia ya da ase awsia ano no ya ka kira mo ekyire mo a wo se de wo se bisa de wo se eti hu nkonwa no ye be sim panyimfo ne ti na yoto wura o mu ka bia wo mo sasa mo panyini o mu ye miensa o mu frida ntira ana o mu baaye awsia nana kwaku ama kwasa akode otoso mienu sawua ahene ana wayi ne ti a wo bayi mamu remfi sa afi wo dura na ebetwa no bosom kase bi wo hono na mepi nananom na me no modi nkomo kakra no mamma abakwasam kakra ade afa ho esansa sabia kusabia kroto se wo yin na wode nani akyem hai wanyo yin keto saa wo bosom kase wo sawu a eka Asantehemaa ho na ba Asantehemaa ban yamon primpanyimfo na ye ni nkomo kakra na ye misa asam ba akumienu na no wadama me mo akwa baba Nyansapo so joso eburo na pomo te sai adon nana yenya ne ntesa bosom kase bi awo sawu a wadama kan wa bakwasam kakra che ado de se wadado a che miwura kasa e fesa wi adwomo de wi adwomo ya nte ade ya che miwura betwa ka ho ase je se won ne betimi nana nya abota kakra na se yenya ne ntesa odura yi kura yi se nyame ya atom na nananom yi poma kwa mu na de otu okru wi okra wi ne bra wi nwoma so etwa owo twaka ewo bu pa anya asem tetwa oh ne kura se ono na aja sawia de sawia adwomo a na se sawia ne si aha anti na maka betimi nka enko achi babia anti miwura ane wo hunu dia de ombia wo betwa kan na achewo adaro na ne wo ntimi nka adwomo ho asem kakra ma ye se wo nso abakwasam kakra bi na na ne asom ye hene ye pese ye tensam ewo ha oh sawia de abakwasam de betwa kakra nse Otumfuo akonwa no se ye de bayire e koto so a sawia hene ada odi kan koto so na e fe no o si ode di kadi bayire koto so ha ati bayire no se fe odie okay ha ati ma ode di koto ntema ni tu ya o wona himfi ha no eno no odi se wa mfa bayire koto abanya so a obi ani ho but adoso de ba sabe de na odi kadi biko koto so edimu esa me tia se bayire ba ni e bedi bayire a jese sawua ahini edi kaya sa mamra no de bayire di biko ansa na awia e kwa ma bie obi aye bidie nanso wono wo twaka ba ai do kwesa okay wodi ne say ya febra na ya adu amoa na le se mi panyini awusia na na ya adu amoa ade ene ba nkomo afa sawua ho kakra no o tiremu a sabe bosom kase wo no de isa de oti okrorie okrarie ane brawre mo masonko a ene betimi aka ho asem na so wo bo sawua ba kwasam kakra Nyansapo sonko a na abenya no oye na nkasa nie sawua hene na nkasa wono enie anya asam ketwa na ana mahu mikrofo minuanom panyimfo bu aja ache kan ya ba kwasam kakra sawua de na onim fa ho oh me de minimum for sawia ne se sawia ne se afiri dache ne papa owu no firi dache eni ti dache nkonson eni edidi na nimo ya de ne ko edwom apart from Kobian who overturned the boy and Cosomano. Now, free that you are free that year. So we are in free that year, Papa the free all. Then you also want consulting the chair. And you tell me, and who are Samre? Console be man. Console be man. And you say, hey, and you are not so. What a man, yes, Yama, Musumyama, Tasa, Sayama, and Conso, and you go, I just say, Yako, you are not so trouble for Conso. Savia, Yana Nacho, Nabia, Savia, Adu saye ye na niacho dabio abusa o ya mi krom
Sawahini, ne papa frijache, etimia kasame sume banono, etinya samkatwa jache fo, ani ya wusa wahini, jache nkonson, ani ya bono, ya inani echo dabio, adu seye, anono, eti sawahini, anwahini tia, wabano, anna, Appiah, Ebenezer ewa, Tatima, ani sawahima, wonu mnyina, akosia brafi, ani ninuya, akosia, anu wamaka bomwa, wamo ebano, na otibisa Asantehemaa Hemaa pa krokro wa fefe kama kuntuma tuntum kwakwa ana ninua ba ko aka ho a wo mo to atena wo mo eba wa hano maka jo say twen na hwe Nyansapo na wo de ebesi nyina na ose akoto enkarie kuma ahene ana wayi ne ti a wo bai enkarie kuma ahene sababa kai a yaka abirimuo akono anwa asam de atira mu enkura abirimuo hene bahia hene akọ a wokoye otumi nya bia de ma Asantehemaa no enkaria aka ho na de koba ye nie abira nananum ani ambre na wo mo wasam na wo mo ko no enipa etu di age no ekowi age na bia konya nka ewo ensuo bia wo maka bomu a wo mo te ho a wo mo rie enu nti no yan ne kwato no se na mo de wo bia ye ni abira ya kokun ana enka ana mu rie enu ne nkaria a ye dinya akura ya friend say enkaria enu nti sankaria kuma abaya na enam abirimuo oyine bahia hene na konkode a okoye na adoma etisa abirimuo na ebi kwate wo mo wo mo konya enka enam ekomo ene bra na o mabrenti wo ye o madwe se o mbere nka no enu na oyine bahia hene kwoto ya no obi se na mo de ya ne abira ya ba koyi ana enka an mabata amurie ade na monka ya na monwe enkaria anono eti enkaria kuma na asa akoto an wayini tia oba no na enne won tro bese no na ni abre na ni atutu ato ne nsam aba ma 10 gramo ani bre soja akamba usankaria kuma wayini na ni abre ye pa na ni abre ba menye so besu esanse na na fom awo hono enkaria kuma anono bia Yanko sabe akrofom na no se kofi ba ko ya Otumfuo brempon wono and wayi ni tia obey na nay e was something special about him obaye waboa amen na sabe akrofom edia asafata no enkakra ayirai na so wo tin wo de amano na no se kofi Otumfuo brempon ba ko ya no wana wayi ni tia wadu jomu a edom atuogu no ho na ejo no ho ahia ho ma o se de odi asakakra odada no awo nana bia ye ana no mo fancha me madama edoso wei ana yebeka se wono ana seseye eniema ekoso Asantehemaa wadane ato ekura kwankwaja no no se de osajefo wona bibia esini naso na ni atutu ato ne nsam a aya anibresam e wa hanom yakamu gia miensa wa Asantehemaa mu hanom na yutimi nka na unyi osajefo amfa no amfiri mu e wa ha enne ya Asantehemaa ani hoye wono ane oba Hemaa wote akira ora akire so wode wani tem e wo Kuffour a nana Otumfuo se tutu bi otokrawie ane obrawe homa so ne wofa ane wo mo nyina wo ayeko abusua no mu eno nti osajefo ane wayi ni tia wo ba no bia ene ye akore sade be ya ninia a woda fam no obaye ne
abɔdɔm hene wɔn baasa no ana wɔn ayi wɔn ti no Otumfuo akyɛ amepanyini ana afɛyie ne nua abɔdɔm ane ne nua kaase aneafo mmiɛnsa yi wɔn na wɔn ayi wɔn ti a wɔn aba ɛwɔ ha yi etu hɔ deɛ. Abusia, wei aya Agunahema, Manhema, Obri Konfo noche. Wanu ane dia ene ebayi no obi sasa na ade na Nanahema, obo fufuo mu yi. Ya ka chemo Nyansapo so, se oba Asantehemaa ntama no ma, odwa ni chemo tepa. Afei Aguna ene duru ba bia sumankora. Wo mu no mutumi ye fufuo, enu nti emfa ho, se ya ni dieda, se ya ni brother, omu eye fufuo. Obri Konfo noche. Ankode a wɔkɔyɛ na ɔde ma Asantehemaa aboa ma Asantehemaa nkabomuo ane ne ntetereyɛ ɛkɔyie no owureyɛ ana de ɔto krareɛ ɔbrareɛ ɛnwoma so Otumfuo sɛ tutu ade Aguna ade ma no ɛno ti Aguna Manhema ana ayi ne ti a wɔbɛyie sabia krɔtɔ si akane yɛ di a ana no Obri Konfo nɔte ɔno ankasa de maame mu a ana ayi ne ti a ɔbɛyi ɔhema fɛfɛ tuntum sɛwio krokrowa kama Asanteni ba ne ho twa sɛ ofiri ne nase na de kɔpem ne soro a ɛnɛ na nafadeɛ no akɔnɔ yie fufuo ane ɛwo sɛ sedeɛ bobɔ obomuo ana ɛmpoano ɛnwa nso ebi bobɔ obomuo na nabɔ fufuo aseɛ yɛ kɔkɔɔ ana afɛ yie wɔde nkapo nkakra ade agu ne nsa ɛwɔ hɔnom a ɛkyerɛ ne brɛ ɛkyerɛ mi brɛ a ɛnɛ Appiah bedwa ɛno nti Aguna Manhema na Appiah nana Japa ameyaw a wɔtɔ so emienu Nana Japa Appiah wɔtɔ so mienu wɔno ɛna wɔyi ne ti a wɔbɛyi ɛnyɛ asam ketewa na ɛsɛ Aguna ɛne yɛde ani akyerɛ mu yi Nana Japa Appiah ɔtɔ so emienu ɛno no yɛaka kyiniyɛ fufuo aka Aguna ho abakwasɛm ade akyerɛ mo sɛ Obri Konfo anɔkye sabia krɔtɔ wɔne Otumfuo sɛ tutu a wɔde kanka bɔ mu kyekyere Asantehemaa wɔwie yɛ no Aguna ana yɛde ma Obri Konfo anɔkye ɛno nti yɛ nananom Agunafoɔ Obri Konfo anɔkye wɔn masefoɔ ɛno no nana yi sabia krɔtɔ wɔn wɔgyina Aguna Manhene anamu sɛnti sɛ yɛnim sɛ mprempren deɛ Aguna Man akonnwa no ɛda mpan a afei na nananom gu so na wɔn yɛ amammerɛ ane amanneɛ na wɔn apɛ odiadini aba nanso sɛdeɛ yɛka no no ɔso ɔtwe ankodwa ne wɔn akɔ etɛnɛ nana na ebesi nanam pia nana no sawansa no wɔn ane wɔyi ne ti no Hemaa hene ana wɔyi ne ti a wɔretwa mu kakra na ɔte sim na ɔsa kakra no ɛno nti nana sawansa a ɔyɛ Hemaa hene wɔn no adeɛ ma ne dam soronko ayɛ nasa sɛdeɛ osi daadaa no ho eyi nkɛtɛ na wɔsa ama ne yɛ fɛ dodo sawansa no wɔn ane wɔahyɛ ase a wɔreyi biribi na wɔreka biribi ade kyerɛ ɛwɔ hɔ no ɛnɛ Appiah bedwa sawansa nana yama wakɔ aba paa sawansa no aha wɔno ɛno no Hemaa ahene sɔre na fadeɛ na ayɛ ntotoyɛ ana wɔba abɔtire tuntum ana afɛyie wɔde nneɛma agugu ne nsa ana wɔkura podua kakra ɛwɔ hɔnom wɔno ana wɔte asi dwom a sesei wɔyi nkonya ɛwɔ hɔ no Hemaa hene sawansa ɛno no nana yɛma wakɔ aba Nana asamoa jamfi sekyerɛ ensuta Manhene Otumfuo wɔ fa papa bi ama no wo fɛ yie tuntum sɛ wio ana nana atwetwe ato so firi nsuta no ha ana wɔte asimuo wɔba ahemboboa no ha ana sɔre nana afadeɛ na ɛyɛ tiawa simple fɛfɛɛfɛ ɛdabɔkɔ ana wɔbɔ na botire a yɛde aboa nwoma ade ayɛ bi deda muo ana sedeɛ abubɔ muo Otumfuo wɔ fa prɛko pɛ ampa ɛna wɔte asi fam wɔkyerɛ mu a
ɔno ani wɔ faase na da fam no ɛno nti ato abɛsɛ no ɛduru ani berɛ na wɔsɛ okurukuro no ɔkrakra na ɔfiri nsuta man mu na ɔba manhyia bobɔ ahemboboa no ha na ɔbɛbɛ ne wɔ faase ani akyi na amammerɛ ne amanneɛ sɛ fata no no nana yɛ na ɔde gya ne wɔ faase kwan enti nana anya ba abɛduru yɛde kaka kyerɛ mo saa tami Manhene abrempɔn ɛne ntini atwotworo Asantehemaa wɔn mu nyinaa ɛba na wɔn mu nyinaa ntimi mma abra nsuta aso ntimi ama bie ɛwɔ hɔ nom eti nsuta Manhene nana yama wakɔ aba mame resi ebenya panyini baako bi na ɛne na di nkɔmɔ kakra bi a nana wadama mame mu akɔ aba ɛmra Nyansapo so bedase na apom te sɛ nyamere na kyɛ wadia minim sɛ abra kɔ mu ni bra saa mo kɔma nim nanso bɔ no to fama yɛ ensuta abakwasam kakra bi fama yɛ bedase o kan suta na waka Asante na waka Asante na waka suta Asante mai suta mai ɛyɛ baako baako bɛma baako ba tena kumase bɛma tena suta enti na Asante ka sɛ yewura opem so ne wofa prako pɛ ne suta hene enti na bi ka sɛ o ka Asante a na waka suta na waka suta na waka Asante na ɛsɛ metiase a ɛnɛ Asantehemaa na na ɔkoradu no Yiadom a wɔkɔ akura yi sɛ yɛ nsuta Manhene ne wɔ faase ne prɛko pɛ ne wɔ faase ne Asante ne prɛko pɛ yewura ɛne nua ba prɛko pɛ ɛne da fam okay no no wa so ne abusu ebani since adakɔ ɛne ayokoɔ ɛyɛ baako na ɔno ɛne abusu ebani enti na wadi kan ɛkwakɔtena ase ansana Asantehemaa wura ɔbɛba waba nana within the say na no oduro kwaakye celebrate akwa baabi o suta dwase hene bia na no oduro kwaakye ensuta dwase hene wɔn yɛ di nkɔmɔ no mo kai a medi kankan sɛ ne wo faase prɛko pɛ ane nana Asantehemaa nana ɔkoradu no Yiadom a wɔda fam yi entremu kakra wɔ ha nana nso kan sɛ ne nua ba baako pɛ ayɛ ade korɔ na ane sɛ yɛ nana nsuta Manhene ne nua ba ane nana afia kobi sɛ wa ampem a ɔno na ɔdi kan a wɔto nana mo nsia do dada ɔno firi hɔ no ansa na nana koradu Yiadom a wɔto so mmiɛnsan abaayɛ ne nua ba ana ne ba no amammerɛ mu no Asantehene ne maame ane nana koradu Yiadom yi a ɔda fam yi nanso no yɛba na wo mu di a na sɛ ne nua prɛko pɛ ane Asantehemaa ɛno nti sɛ meme kan sɛ Asantehene sabe ensuta Manhene ne wɔ faase na da fam yi a na menya mfomsoɔ sɛ ɔno nso kyerɛ mu sɛ ne nua ba prɛko pɛ ane nana koradu Yiadom yi ane da fam a wɔnya mfomsoɔ sansa amammerɛ mu ane a wɔn teteɛ mu no saa na ne nyinaa esi pae Nyansapo so ankwa na abenya no nana amankwa kodom abebio adumasahene no nana amankwa kodom abebio adumasahene ana wayi ne ti a wɔno nso afei ana wɔduru ha no eti wɔne nana adunkohene adumasahene ne ba ane kɔtɔkɔyi ma Asantehemaa nana ɔkoradu no Yiadom a ne wɔda hɔ yi ne ba ne prɛko pɛ ɛno nti wɔne adunkohene ana ɔmaka bɔ mu a ɔbɛhwɛ ne baa ne akyi na afei amammerɛ ne amanneɛ wɔ no wɔayɛ de aka ho papa pia abusuafoɔ dɔme abra ɛno no abra nkɛse nyame ani ana adum ana wɔmaka bɔ mu a abra nkɛse nyame ani ana adum ana wɔmaka bɔ mu a wɔmo ɛba no ɛnyɛ asɛm ketewa koraa wei ayɛ dɔme abra ɛnso ne kyiriyɛ ane atwerɛ mu no ɔbrempɔn kusi obu atum dɔme abra hene ana wɔyi ne ti a dɔme abra bɛyi abusia ni kurom opedi ɔbɛsi ɛbɔ ne kurom di eti dɔme abra ano no ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ahemfui ana ɔmaka bɔ mu a ɔmo bɛyi pia nana abusia yankɔe nana ya asantoa ɛno no ɛgye so Manhene ɔno ano no okodufoɔ ɔno nko ano ɔyɛ ɔba wɔn de etuo ɛto a esi ne bosoɔ ɛgye so Manhene nana ya asantoa ɛno no ɔba okodufoɔ ne ademfoɔ wɔn sinsuo mansa no aham
wano anwa yi ni tia woba no nana ya Asante papa bie wano wakacha kwazi wako se mema afa to tra no afa mametena Asante sikadwa yiso awa hono nana ya Asante wano no okodufo ni adefo a etuotu a esine bo obaba akupo ni adefo waka wa Asantehemaa wane akwasibro ni kire yam so a ya Asante awo no wano no eba Asantehemaa no ma wonya ni pakatoa awa hanomo ana wasana kutaade okyeremu a se owuo nipa na ko huna ko ne batia gina na ko ne no ade abani esansa eba tutu ode a wono ya Asante a ofuro tu ato aho ono no Kuffour okodufo ya Asante ano no afei ano no so ne dom wo maba bedu ha sei awo ma anya asam keto akra ajeso Manhia nana ya Asante okonkoden na otigina ye roni akwasikoko edwin hamoye awoso wono ana wayinitia woba ewa hayi etia ne Appiah said yaka chamuno ebecha awo ahase awo kosu na fo ani dia kire na de beko bia no yamfa embramo awo ahase wei aya nana babna wadi bonsukani dated Otumfuo suaduhini na yakaso obi suaduhina akira sai oba erani emisam na yema mpanyimfo ankira yemu na yemisa se suaduhina kura no na djuma anisai mira wadama mamemu akwa aba Nyansapo ya jame de Otumfuo suaduhini ayade ade a wo ye nana kwabla bonsukani wo akom third commander in Asante Kumasi akom hene ono tozo miensa oyi baketwa ono ye ampame ehene kodokrom ehene ana say Otumfuo suadu hene ade no suadu anu dia bekasa bichema ade besa enti mami mo ne me absia anu no we ayemfo baasa ana akabom a womo abeya anya samketwa sorry amiensa edikan miensa awo akire na mayami samu kakra esanse ya achetia ya so emu nkyeremu no ti yampa mpanyimfo na yemi samu kakra na wadoma memo akwaba wadoma mewu sayimfo ya abai miensa edikan miensa sawo akire wenu aya ahimfo ba ya akire mu ni nyina ye kontre kokuo na wohu sanke ye ba ya tre na obi e babati ye pesa na nanum nyina hu se akuma pa wo de chechire Asantehemaa de kosa agi Asante si ho no sa atuo nson no enti ye di hihya na sabe ya wo nyina be hyenkyenye na se proye ene wo fokuo no ti de be ka bia no enti ase ye konyasofo nyina na edi ya enti wadama so betimi am ye hu a hwan nie na ebe omo ba je se na ma chibare na amponsa kwa na emroja omu nyina ka ho na kwabo ahinu mu nyina Kuffour ban batuma he ono na eda fokuo na no onni opinion na wanka sa so din de say na bafo chiresie atuma kwa homaja ase he na bafo chiresie atuma kwa homaja ase he sa atwetwa waso na nkyeremu na yadea eno ani ama na akyere yemu ayemfo abai miensa edikan miensa edi akyere wo mo kontre fekuo mu wo mo nyina aya baako ana o maka bomuo wo mo basaya na chasa bantema ayene anso edi akyere wo no ye fekuo hene anu nti ana wo sa ayemfo yi wo no miensa sade wabobọ kwa nwoma ani wo mo makekaka wo no nyina amache bare wo mo nyina wabobọ de akyere no wo mo ana wo mo to so a wo no abasesie abza ana sa ura amache barrier anto kwa nwoma hene a ne ntuma efra no no anya samketwa kura bonu bo anya samketwa na obi nim mara sebenya panfo bia anka ye no omudi nkomo na omutre ye mu akakra ama ye hu sane esi akọ mamehwe sa ye betimi aboa mira wada mamemo akwa bembe Nyansapo meje oso mira ade ye mu kakra yo cry eye dia linsio egumo kwa apon no
ɔka etuo nso ho nti ɔkɔ ako na na ne nsuo egum ana ɔnom ne kakrakra ɛno ti na no fa ewu sɛ wafa ebuta no ɛsɛ wɔkɔ ako a ɔnom na ne nsuo egu a ɔnom ne kakrakra okay abusia na da ne ti a wɔno no sɛ na na akɔ ako a wɔmu ana ne nsuo hene dada hene ana wayi ne ti a ɔbɛyi ɛmawrɛ mfi sɛ ɛnɛ wɔn nyinaa wɔ twaka ɛno nti dada hene ana ne Hemaa fɛfɛ tuntum sɛ yoo bɛrima tenten gramo kama abasa ho hwi ana na tie si fam wɔ wɔne ne Hemaa papa bi a wɔn mo ade wɔn ani akyerɛ mu maka sɛ nnɛ Asantehemaa yɛnya sikadwa nya ɛno nti obi a ɔsom Asantehemaa wɔsom sikadwa titiriw wɔn mu nyinaa ɛwɔ twaka awɔ nnɛ Dote yi a yɛwɔ mu nana yɛmmakɔ aba Appiah abusia afei ana kontre fe kutre na nkasa Manhene wono an wayi ni ti a wo bayi acha na ehye no no mo ma wo so cheo wono ne wahene a oku Otumfuo animu a ye bona daja ye yi ni che ye yi na pretua ye gi ni tuo wo kwa ha ne ntoma ansa na watimi akɔ Otumfuo anim ni nyina yɛ nkode a titimire bi ɔkɔyɛ na ne ho yɛ ehu ɛwɔ Asantehemaa mu ɛnkakane no Otumfuo tenase a ɔtene nkyɛ pɛɛ nanso ɛnam saa neɛden ana nkode ne nti no Otumfuo yi ne firi ne nkyɛn a wɔtenase a ɔma ne tena n'anim ntentensoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛhu no na sɛ biribi bɔne ɛɛba ne tirim a wɔho ne ntam ɛno nti ano no kɔntrɛ fekuo no wɔtere no wɔno ankasa na ɛɛbɛn abusia wɔyɛ sabrɔno mu Manhene ana wɔyi ne ti a ɔbɛyi ɔne ne dɔm na yɛrɛsia ne nananom bɛdi nkɔmmɔ kakra bi a na nka yɛmi sɛ wɔn asɛm baako mmienu bi na wɔdɔroma woka nana sabrɔno nkurɔfoɔ yi ho mene sabrɔno Manhene na Dote hene okay nana ɛne wɔdɔroma mɛnyɛ sabrɔno mu Manhene na Dote hene deɛ na ɛsɛ de mɛtwa fufuo amena tɔnkɔm nana sabrɔno Manhene abakwasɛm kakra bi sabrɔno ɛyɛ okura yɛfiri Kumase a Otumfuo ne wɔfa ɛne otu firi ha ɛne ɔkɔ kyekyere sabrɔno enti yɛne sabrɔno Otumfuo ne wɔfa ɛsɛ Otumfuo wɔfa brɛko pɛ ɛne sabrɔno Manhene enti ɛnɛ mu nua baa na da fam yi okay enti ɛnɛ twɛka mo wɔ ɛwɔ Asantehemaa Dote yi egu so kom ɛne sɛ yɛdi mu akɔtene paa ɛsiane sɛ yɛde sabrɔno ɛne yɛsa wɔ gyaase fekurom enti afanuafɛ nyina kɔ gyaase a yɛwɔ mu ɛne ba Manhene so a ɛsusu yi wɔ mu bacha odi nyina de sɛ yɛfɛ mu odi asɛmpa yɛ atabiri gyansa okay odi asɛmpa yɛ atabiri gyansa ɔno ana ɛne ne kɔbɔ nkɔmmɔ afa sabrɔno mu Manhene a wɔyi ne ti a wɔbɛyi nana sabrɔno Manhene di nyina so de sɛ yɛfɛ Daasebere Kofi Asante mensa ɛnɛ wɔn mu nyinaa medi wɔ obiara deɛ mu Daasebere Kofi Asante mensa ana abusia panyin Kofi owusu aduomi me na me yɛkyea me wɔ ha yi etiane Appiah a ebedwa wɔ ha wɔn yɛ sabrɔno mu Manhene yɛnto so na yɛnko yɛ nimfama aha wei nana wei me frɛ ne sɛ ɔte sika so ɛnyɛ nsɛm ketewa koraa wɔno na ne kuro ne nyinaa no ɛyɛ sika kɔkɔɔ na ɛnɛ mpanyimfoɔ ade kuro no ama na amammerɛ ne nhyehyɛe kwa muo no broni bɛka sɛ legally wɔn mo yɛ sika kɔkɔɔ a wɔn asase so taakyerɛ hene no ɛnyɛ asɛm ketewa ana afei ana ɔno nso ayi ne ti a wɔba bɛpie mu ɛwɔ ha yi nana yɛmo akɔ aba Appiah wei ɛyɛ nana yim are abebio toase ahene ana bama fɛfɛ wɔtutu akeka gu soɔ na ɔde abɛpie mu ha no dɔre nana afadeɛ na akɔnɔ yie nana mɔwura egu ahene mma no mu no ani anika na wɔde kɔkɔɔ ana ɛde abɔ aseɛ ana sabe wɔde kuntunkuri no de agu soɔ na wɛ ne nsa sefi na bakɔ hɔ no ɛba ɛde bɛsi nabakyɛ hɔ ɛnso a wɔde nneɛma nkakra ade agugu hɔ wɔyɛ Asante akadeɛ wɔyɛ ne sɛ kutu no wɔyɛ ne sɛ bam na wɛ ne kɔn mu nso a wɔde kapɔ ne bi
ade ato na na kom kakra bia anna Appiah ebeja awa hanoma na na asifom yi a wode beboa de otu okruwie okrawie ane brawe ngoma so sane ebeya eneye Asantehemaa na kwabra wo yi atomo sabe ne Dote yi no bibia ba fe na nanom ya mama kwa aba absia wey Otumfuo hene Otumfuo hene wono an wayiti na wey Yiadom pass Manhene na any nkoma kakra mira mo akwa baba Nyansapo e so ba okay wey ya wo hene ba ya na do pass hene okay didi na de sai na kwabra bosu otoso baako Kuffour kwabra bosu didi no okay Kuffour kwabra bosu okay me da se pa na so di ne sai me di na kwabra boda adase baduma hene a me say adase baduma hene a me say twafo hene ma na do pass hene okay na ne Hemaa no so di ne sai ne ma no ye fere na tokudum nana tokudum me da se eti don pass hene wane ne Hemaa nana tokudum Hemaa no ana fei ne hene ana wo mo kan wa wo mu mienu ana wo mo abaya wo mo so be kan ho no kwasem ni Asante ahemfo wo mo wo fei ye papa sawe wo hini we ya ani monyam kala body wane ne Hemaa no ana fom sa we aya nana osai ofosu adutum paso hene ana ba ma wate asifom na wono so de ntoma bebo ntomam wode odo abebo domuo sade ba na Konadu Yiadom wotoso yansa ne Dote yi no bibia bekoso kama eti kwaso hene na wonso aba ya mo akwaba na ye hu ayemfo baanu a omudi nyanya ba egu omukom na bese adu ho na omowie ya misansam kakra mira me mo akwaba ba Nyansapo so ya me de wa mo aya ahemfo ba ya we di odi anim ya huni aye kuna hene ana kuma min aye kuna hene ha ya otoso no aye Otumfuo burom hene na pokomponsa Jufuo do twato ni Otumfuo Jufuo hene aye na opoku Juaben ono de nansia na odi ade ono so ene toaso no eti we aye dumakwa nifa fokuo efuo omo ba na omo so abeboa ame adi abroa ne Dote yie nada na nyanya habai ada wo muko sa unsa nyanya sa wo nyanya ensamedi nyanya ya dia epam huhum pone eyifi sade baya aha ya sie sabi so bia na adwen se ode bone anani bone bi ebehwe nananum a ebepam no kra okay na se we no tumi pa na da wo muko ane tumi kase na da wo muko aban na dimu wa ga sa din sai mede nana ba hinkan ayo Otumfuo na buram hene ne ba ne me bia nanam dase smedase awsia enchemu ni nyina ana nana aba hinkan wode ama no ane na pia waya asafohene wono ana oba no anya asam keto akra abrafo ni bi no na nanom abrafo ni bi ana wonani abre aba ha no wose Asante ya ode a bra na ba mranto asam na ba kaka bensam anya asam keto wei aya achamfo bafo ateman bonsu asafohene no eti ne nanani mpo ana anya ne ntesa wada fom ya eneye achamfo why ni ti aba haya nana esa na kote nana esa na kutuo nana ekura na kutuo nana ekura bibia esa bodua nana ntima no e kuntunkuri asia no ya abamono ana afeye di ko mu ade kakra anso ada no kom anya sam ketwa awo abusia wei aya nana ochirikusi intrama nana ochirikusi intrama ono ana why ni ti wobai anya asem ketwa bra anna Appiah ebeja nana ochikusi entrama
anso ne dom aba be pia nana Nana Otikusi Mzama Benkumini PSA Wano ana wayiniti no Benkumini PSA ana wayiniti wadani achema hano yeti ane Appiah Ebenezer awaha Nana yamu wapaba Wei aya Asantehemaa anko Manhene Otumfuo Nyansapo ketwa eti Nyansapo ketwa wei Asantehemaa anko Manhene bama no anu atie si dwoma wadada no ho awo ho no eti ana Appiah Ebenezer awo ho nana Asantehemaa no ana wayiniti wani Asantehemaa ana omaka boma wonu menu womba saba Asantehemaa ma ayemfo na wo mo wofa no ba ko nie Asantehemaa ba ma tente kwakwa gramo Nyansapo ketwa kra ana wayiniti Otumfuo ba prakope ana wo bai na wusu nyanya na egu kom na me ohene nana ohene ayena na fo yenya gu eko me nana na ewi okay nti ene ye ba no sabi dabi ai de ana yesum yede unse ohene ba na alituntu mi kuta na ese podua no so nye podua ye fe no kokosese eno ye osono epodua ene kuta ye de bra na Asante ho nti ye ba panie nti ye ba som ne afa ohene ba Asantehemaa ohene so e de asom ni wura nti unse nyenya gugu eko ma ahene na Otumfuo ahene na fo ye no nti ye de o yi ahene na fo na afako na omo do so pa no ohene ba Asantehemaa ohene asefo ye de do so pa wa ahene na fo sara huye na awuja sa ora mi rai na ra Asantehemaa ohene onsan so so bia na ntamo wona ne ma na ba ne ba ma kokwa telegram kama ado matiasi onunso na Asantehemaa na fia ko bi se wa pem ne papa awo no eno ohene ba Asantehemaa ohene enti na Konadu Yiadom oda fomu yi ne nani papa ene na Asante na Asantehemaa ohene enti na Asantehemaa ohene baba be hye ono ane na ni pon eni echi okay bela se ba na sa ejemu ono no eti ni nua ni pon ana se wadawa Asantehemaa ohene waba be hye no ma ya mamra ni amane ese efata ho na na pia ya mo akwaba enti yanko yanim wei aye ya nana Dwamena akantan ofeso Manhene ana wono so ababedru sade wade atudwa na ena Nyansapo ketwa kra ena fo na ye di yanim efri na dwoyi ade ekokosi yawoda yawo ada na afeyi ewiem beto na Asantehemaa na Konadu na Yiadom na Asantehemaa otoso edunan awo Asantehemaa abakosem ane na henie mu no ya be wa kwaja no kwa Nyansapo ketwa samre yie afe na abrempon Manhene atotoro anintini wo mayi wo mutia wonu mba maako emprempre de wo ba menimo edi nkomoyie aye ofeso Manhene yana na Dwamena akantan wotetere ne manye sa wole ti abakwasemu a ono ana wotetere ofeso na ote ofeso ono no ababiem yi ababio Nyansapo ketwa kra ene se de nyina anim no ayemfo akase ni nyina babia sikadwa akopem yade kaka tem se sikadwa no anko ana Asantehemaa anko se akasa Asante kingdom a different from Asante region one more sabe one more tibonkoso no besom besua de no ana anti saade we yase enu tia na ya wonya rawrafo a wo mu free otimantam wo ma ba bedru ene yanya fiapre a wo mu abono amantam wo ma ba bedru mene wo akasa yie Nyansapo ketwa sawra feso man ahene
sɛdeɛ wɔsi atwitwe ato soɔ ne nase asba ane ne ntoma a efra noɔ na wode kɔ ne kom ne podua ekura noɔ sɛdeɛ bobɔ muo na ne hinkyɛ a ɛhyɛ ɛna ɔda ne tuo no ade ma nana yɛ asantoa nana afra ne wa a ɔyɛ ɔfe so manhene wɔno so ɔba abɛdu okɔ abakasɛm mu adadeɛ a yɛka sɛ nana yɛ asantoa wɔn ɔdi ka ato tuo a ɔyɛ ɔba okoni nanso ɛnyɛ nokorɛ ɛyɛ ɔfe so manhema afra ne wa abɛbio wɔn ɔto tuo etu a wɔto yɛ no owie no ɔdane yɛ ana ɔde ma yɛ asantoa ɛno ana nana yɛ asantoa didi anim sam ane akakabe nsam na ɔte akɔsi buroni bibi kakra nana afra ne wa aka ne manhene ho a wɔn nso aba abɛduru hanom a anya asɛm ketewa ɛwɔ hɔnom yɛ nana bi kusi ano no wɔno ana wɔduru hɛ rama tenten kra mo kama pensa no bi kusi manso kwanta manhene wɔno nso ana ayi ne ti sika papa bi sika ne din ne redi asɛ sika ne din ne honam asɛ ɔman yɛ ma ho manso kwanta na sika ana ɔno adi ne hene akyi a wɔn aba abɛduru ɛwɔ ha no manso kwanta na nanom yɛ ma mo nyinaa akɔ aba asrafo a mo ho ɔfɛ asrafo asabe ɛbɔti kɔ adi sɛ obi anim na nanom yɛ ma mo nyinaa akɔ aba yaa abusua wei ɛyɛ kumawu bosom kaseɛ frɛ nsa pem san wɔn no ma ho sɛ mmeranteɛ no a wɔn abɔ ntwema mu no wɔn mu kura no wɔn se n'ase kyerɛ nyinaa ne sɛ so obi a n'adwene sɛ wɔde anibɔne ade humfi ade ba ɔto a ababa bosom no ama na san pensan ano no eti bɛrima safo twerɛbu akodua ɔyɛ kumawu manhene wɔn ne dɔm ana wɔn ayi wɔn mu ti a wɔn aba no bɛrima safo twerɛbu akodua no wɔn ayi wɔn mu ti a wɔn aba no yɛntumi nka asante abakɔsam a yɛbɛgya bɛrima hɔ na yɛmmɔ bɛrima safo twerɛbu akodua din wɔn ne dɔm ɛna firi kumawu a wɔn aba abɛpie mu wɔ ha no ne bosom aka no ho ane pensan bosom no ano na ka ho ɛno na bɛrima ɛna sɛ wɔwɔ ne kyɛ ahyɛ no na sɛ de bɔsi afa no ho a ne kuntunkuri ane ade a akyerɛ sɛ anibra aba awɔ hɔ ɛne de okura ne bosom ɛyɛ pensan a wɔde adi akyerɛ hɔ no bia nana dɛma akɔ aba chipra na nafuma so ahene ana ono so ne dom o mu di atie no leti we ya ba masa fo trebu akodua kumawu amahene ana waba bedu ha ene enya asem ketwa amahene nyina aba obia aba obia wo twaka bia aba pensa bosom no ano no pensa bosom no ano no abosom kase wo kumawu mamuo na edi akotere awo akwa wodo Asantehemaa ekoye mu ne bota titiru ane se edidom nanim na sa wo so wotumi bi wode ani boni bi ba oto a ebo na ebesan anu ti ne ya friend say pemsan edi pemsan no na se kire anu no edi kuma wuman ho bosom na nkasa ana eso na ayade nyira ade akuri ho a asokwa abanane no anya sam keto akra ane tapade beba kuma wudi ababa obia ade aba enti pemsan bosom no ana musa mrantia no wo ma bo nyira mu wo ma bo aye ade kokko na tikokko mu na wo de aye wo mo na wo mu kura dua bia yade sabe ankokko ana yade akyekyerekere ho no anu na mrantia no broni baka so mo di display awa ha no ya fra ne sa pemsan bosom opim na ebesan wo de anibone ba pem ebesan
wode etubone aba epem abasan wode asusuabone ba atoa epem abasan bibia wo wadwe sa wode baba na de abewura mu bia abobe sompem san na abasan etimi anya adwuma ano ana woni premprem aba ha no eti ayapem san bosomu a sabe ya nanam kubawufuo wo mu ni ho agoro efiri tetentende ana abakwasam ekyiremu a pensa abusumi awo honom a edi besinne anya nne ana pensa abusumi abaye ana nanom kubawufuo ani asante eko akese a akonyina no pensa abusumi adimu akotene sade medical kanu no botadi trupa ne busumi ne se wa ukura ni bone wa ukura zusia bone wa ukura kodia bone na be wadwe se wode ba na de abeye oyoni wa ha no ebosa busumi ya ebesan eno no mo bontwemam na won mu kura ade bia se wo mafunu na yade enkokọ ade ayekire ho ano ne pensa busumi no na se ba masafo trebu akodua kuma wo Manhene wo hunu se ya na se wono ana ayi ni ti a wo ba edwamu a anya asem ketwa wono ne pensan bosom afei ana wo maduru dwom na abrafo bi ana mo hunu ba ma 10 gram ana odi animu a wo mo aba no anya asem ketwa kuma wo man nyina yaka asante abakwasam a enkura wo mo do mo si ho na wo mo bua e ma asante nkyekireye ane nkabo mu ekonkan no wo kan no abokumawu wo kan no abodwoso wo kan no aka aduma kase ayemfo akase baasa eni ntini adwotwo wuro a wo mu di akotene na wo mo do mo kra de si ho yaju bie yesi ebie anim no so na yede yawa ane awudrogu mu a na Kuffour ade sa anasa wono mo ade adwane ansa na wo makokon ni nyina aka ho ana ma ba ma safo trebu akodua onya sa edin barema Sabre como Manhene wale natina koda enti anna sade ade atuma nim no Appiah ebedwa bosom no ane ade nwura ade akekere ho no ba ma safo trebu akodua nankasa onie ba ma safo trebu akodua nankasa onie ono no Kuffour okodufo oniadefo wote se mekura nmedi akona nim mesha batakari mekura akonde nanso mento ampa odo se yoyo ebe obiri konfo noche aseye so obenya yemfo baasa no modi kona nim sane ebe ya danchira ko a ekoso no asante abetimi adi danchira so enkunim no amema wo mutigina ye no baako ade ba masafo trebu akodua na na di kopim ana afeye adumaka sekase wonum nyina ana wo moka ya ana ba Asantehemaa eno asekire eno no
akonya no ema no dunan ena saa medi otoso dunan ena wokọ ekura no yodi kan ye nana nyako kusiamoa a woba afe apem ahanson ene baako no kosi afe apem ahanson ne aduonu mienu mu finsia aduonu baako no di ye nana nketia intim abamo afe apem ahanson aduonu mienu gosi afe apem ahanson ene aduane finsia edunwotwe ene odi wa akonya no so nana akua afie eba afe apem ahanson aduana de gosi afe apem ahanson aduosia nwotwe wodi finsia aduonu nwotwe ansa na nana kura bi Yiadom odi kan eba wa afe apem ahanson aduosia nwotwe gosi afe apem ahanwotwe ene nkona wodi finsia aduanan baako wa akonya no so nana adoma akosia ba afe apem ahanwotwe ene nkona de gosi afe apem ahanwotwe ene dunkunum finsia du ene odi ye ansa na nana amasewa ebaaye ono ba afe apem ahanwotwe ene dunkunum gosi afe apem ahanwotwe ne aduonu enwotwe a wodi finsia enkono ewo ho nana ya dufie eba wa afe apem ahanwotwe ne aduonu nwotwe gosi afe apem ahanwotwe ene aduasa ensiam a ono nso di finsia nwotwe pepepe nana afua sapon eba afe apem ahanwotwe ene aduosia ensia no gosi afe apem ahanwotwe aduonum ensonum a wodi finsia aduonu baako ansa na nana afia kobi a wodi kan ye eba afe apem ahanwotwe aduonum nson ene gosi afe apem ahanwotwe aduwotwe mu a wodi finsia aduonu emiensa ewo akonya no so eno echi no nana ya echa eba afe apem ahanwotwe aduwotwe mu gosi afe apem ahankono ene dunsun mu wodi finsia aduasa enson ewo akonya no so ansa na nana kuna bi Yiadom a otoso emienu ba wa afe apem ahankono ene dunsun gosi afe apem ahankono aduanan nim no wonya finsia no aduonu enwotwe ewo akonya no so ansa na nana amase wanyako eba wo afe apem ahankono aduanan enum de gosi afe apem ahankono aduoso enso no di finsia aduasa mienu eno echi no nana afia kobi sewa ampem a wotoso mienu eba wo afe apem ahankono aduosonson ede gosi finsia ampem mienu ene dunsia wodi finsia no aduasa enkono wo free hope ena ne ba ono anu twetwero mucho ne nsonso ade nana ama Konadu Yiadom otoso nyensa ba wo finsia ampem mienu ene dunsia no ede gosi finsia ampem mienu ene aduonu anim yimua ene ono so eko ekweyi edi na yese wohwemu a ye mede atodwa yie de wote wa akonya no so paa no nana Konadu Yiadom a na odi kan ono free ho no ye obeche yie paa no nana afia kobi sewa ampem a otoso emienu ono nso nya mfinsia aduasa enkono ewo ho no ma Konadu di mfinsia mienu ena odi etu no ho esa Asante akonwa no nipa mienu nso pe ena omudi mfinsia nwotwe ewo so nana ya adufie nana ya adufie ena odi mfinsia nwotwe ena afi nana Konadu Yiadom a ono nso di mfinsia enwotwe baako pe ena di mfinsia enkono nana amasewa ena baako pe ena di mfinsia du nana adoma akosia
de oti okruwie okrawie ane brawie umaso santini Otumfuo osejuju na wotoso ebio wodna ni kiremu akore sabia pronto ne maame adabremu afa ana ofri Hemaa atna ye ebra wono a wo badwa wonse akasa e wa betra se isedi eni no ohene wamfa ne bere ni abro makase bere se ya nanu a ebro ka so de bepu abra ni so ya ana odi apie ye a chese anya asemketoa ewo ehonomo edi samre kramo Otumfuo kramo ana wayi ni ti no samre Otumfuo kramo yadi ka cham se Otumfuo ba obahu sa ya awo we sei se edi kan ye amane niam bi eguma ye ntimi mfantodwa ansa no wo Otumfuo akramo wo mo so aya awa kakraka ana eso niam eguma wo de sabe anya Nyansapo ne betimi de ya no ade aka ade akyeremu ni nyina aye akode ni nyina aye tumi ni nyina aye Asante akade ni bie wei aye kramo akade a wo maye ni se kutu na wo mo de bo santeman ane santehene a wo ban ewo ho abrafo ni bi mama kentra nwam ane ma wo se wo mo nso adidi mu no a anya asem ketoa afei ana de obeba na nkasa enche na waduru dwabo yase wo se wahene pie pe na nkyera hene na odimu ebi nkyera hene ana odimu a okono nsafo hene atoa so a woba na ese enenam so saa ahene nananom enintiri abremfo ane ajochoro na wo nyina Asante adi ani mama kantra nwam ya sam ketoa ebo wahene ho dom ebo wahene ho ban a wo mudi wahene anim na o mode ne ba eti samede kakuma bi na wahene akwagina konwa na wakwakotena se na afei ne beka se ane wo betena se die esom na nkasa ahyase amaremfi se ne fonnan ane edi sa adwumadie enajuoda edafom bokojo yabekọ benada yabekọ nukwada ni akoyew eda no sanda no ana Hemaa bekọ akura sanda no ana Asantehemaa de atodwa sasa wosu wo bema na Asantehemaa ye ode a pie na bra na bekere wo bobre ema yenhwe ya kyerem se wa Asantehemaa ana ye wo Asante ahenie the kingdom of Asante and an Asante region ayanema mienu Asante region yenim babia kokosie ana yenim the kingdom ne de etwam abura Asantehemaa so a etwam akora nimu a anya Asantehemaa ayonko ane Asante kingdom enu nti se obesa usua de a ti ase prekope esansa menemo kase rora efri ankani water region enei otimantem wa maba beduru fiepre awobono wa maba beduru tatre awobono wa maba beduru ankroto wodo wo munyina abebaba enu nti aburo Asante region aso yakase Asante kingdom wankasa aba beduru ana benchine asi wo hene so no eye nsia yakai eye nsia ewo honom bambo wa hadie akono pa bambo wa ha akono ya wasuafo cadet fo ani ya wa asrafo ankasa ani ya wa aposi fo ankasa ana ya wa Asante Defense Force wo munyina abua aha ebi na ekono Asante Defense Force ebi na ekono wo munyina abua we aya aban dia posi adwumakuo bambo anya samkatoa we aya atanefo wo mo ana wo so atania no na wo mo ade akyere afei Otumfuo ankakra wo ya awre Juaben yade na ekọ na yade na akọtena se awo ọdún a anya Asantehemaa ẹ̀dẹ́ni ẹ̀dá èdè kan na Asantehemaa amẹ́gbẹ̀rẹ̀ bí yàtọ̀ kọ̀tọ́ so ẹ̀mìyànsá nẹ́bẹ̀rẹ̀ máa gbẹ́ ìdílé ẹ̀kọ́ àgbẹ̀jẹ̀ yìí ọ̀jẹ́ àṣeyẹ ẹ̀dẹ́ ẹ̀nà àmàṣẹ́ nyinaa ṣàṣeyẹ nàbẹ̀dì ìgbìrà nànánú asọ́fò nọmọ fúlámáì lọ́dọ̀ọ́nù abẹ́wọ́n dọ̀tún wà hánàmọ́ ẹ̀dẹ̀ wọ́ndà
amanyɔkurofoɔ nso ɔdka party foɔ nso ɔmonam sifoɔ bi wɔ ha ɛbia wo biara dodobere dwom bɛna sɛdeɛ mo wogye nnwuma pɔkyi Standard Chartered Bank, Stanchart, is the only designated bank for collection of donations. We have 10 tellers, 6 points. And also here with us, Kumasi Campus Manager, Professor Gamel Bredu. We thank you all for sharing sympathies and condolences with His Majesty Otumfuo the second. Various institutions will be called upon, and I must say, first day of the burial rites of our beloved Asantehemaa. Among the delegation from the Volta River Authority include Osabarima Ajare Konadu, the second, Manhene, the Chief Executive Officer of VRA, Engineer Edward Obey Kenzo, the board member of VRA, Dr. Lawrence Ofosu Ajare, Deputy Chief Executive Officer, Engineering and Operations, Engineer Samuel Odate Lamte, Deputy Chief Executive Finance, Mr. John Baswell Imbele, Otumfuo Chairman Woraworaman, the ceremony Agasa, Manhia and my say that the food be extra with this Appiah Wadi Hemaa Association of. You are welcome, Mr. Football. Mr. Kwame Football. You are duly acknowledged, and we wish you Deputy CEO Service of VRA, Mr. Samuel Kwesi Fletcher, Director Corporate Affairs, VRA, Mr. David Admakumensa, Manager, Science and Technology, led by Professor Mrs. Rita Apusia Dixon, the Vice Chancellor, KUSC. Professor David Asamoah, the Vice Chancellor. Delegation include the registrar, Waya Pejuana Wusu, Finance Officer Dr. Charles Siam, Internal Auditor, Mr. Moses Chikwe, former registrar Mr. A.K. Watson, Provost Professor Charles Marfo, Provost Professor
Ajari, Provost, Professor Abla Bridget Yako, Director, Professor Michael Poku Wansi, Director, Professor Anthony Andrews, Director, Professor Mariam Nkansa, Director, Professor Philip N.G. Ajay, Deputy Registrars, Deputy Directors, Deans, and the former Finance Officer, Mr. Yao Nimo Kuffour, representing KNUST on this first day of the 4-day burial rites of our beloved Queen Mother, Nana Yiadom. And so I'm over here, I'm saying Otumfuo and then Hemaa would see what Mushentia dear, yeah, one of the age, and Hemaa going Kumasi Ministries Fellowship. Kumasi Ministers Fellowship. I'm over here, I'm saying Mushentia dear, and basically a Kunu 5,000 Ghana cedis. Sanso and Maranatha Evangelistic Ministries. I'm also so over here, Mushentia dear, and basically and Pudu 10,000 Ghana cedis. Sanso and Nana Pejo Jesse Company Limited. A Boba Jesse Supremo was a Anne, not to be a Papua. And so, I was said, or Chubby Bish and Tiadia, they see a Russell Naya de Janayama and Jessica and Pim Epiano. 50,000 Ghana cedis. Say another Pejo Jesse Company Limited. A Boba Jesse Nemo, Wakasa, and the AC. Otumfuo Chameso, not to you, Russell, Esonono. Otumfuo Chameso, say in a church, Prez Apostolic Church International headquarters and crying and the one of Appiah. City Appiah 30,000 Ghana cedis. 30,000 Ghana cedis. And what you crush up. And I can't, you know, and a pump you know. And I feel it's your park, and about park or but I want to have a somewhere. And I am a Babuji, also over the other one. I can't make a mistake. Keep up. Na iwa kumbo and I kumbo and I echo register. Om African Panamaya. We're going to Asante
Jump Sisia. And now Manhene. Look to us more. I look for some person you know. I don't know if you have to say, I'm about to you know. I'm not going to go to the chance. Composition, elle conseille, elle va bien. Ça y est, la classe est là. Comme par compromis, nous, bien ça soit. Asante, c'est bien bon. On va me faire ça, on va se voir, on va nous faire ça. Les samedis, elle a ça me doit bien, ça vient que ça quand on dit à Thierry, dans ce cas-là, on doit bien. D'accord, on peut pas nous coacher. I don't know how to do this. Asante mama kwa kukaribia mama. Kuffour hapo pia mama. Asante. Asante mama. Asante kwa kuacha watoto miansa. Nunda bemane. Kwa mafu. Manhene na watu sisi Appiah berkesiwa itu ayah, Ebenezer itu kain, Juaben itu bersih itu itu. Juaben mau yang mereka bersenino, ada apa? Aku yang besar kepada Hemaa, Hemaa esok buat kamu, kenapa bisa seperti? Sesuai ese amor yang favorit duku kenali polisi asumunia anase asumatie adie dia kita punya adie kata mau tahu untuk mana apa seperti itu untuk menjadi adie ya ese fakta Hemaa dan Hemaa. Aku suka referent. Aku lepas aku jadi racial. Otumfuo chama wadala mebu. Kuffour mo try the chance sansa. Kama Kuffour kacho. Otumfuo chama wadala say and an associate Prez Asante Manhene Asante Traditional Council Omo Ekasa Eli Wadala Mebu Musa Baya Mission Tiadia and then Appiah 3,000 Ghana cedis.
abusuafo na ese no adesiye abremponye ya de ama nana gradua Yiadom otoso miensa Asantehemaa Dote ye no ena ane ebla edikanye sade ye nyina enim no ena duada watine brada ebeto aso ukwada ya to aso na ya wada ya de akwa wie aha Nyansapo so sade ye ka kire mo no aha ana aye won hyehye ane ho abakwasam amamena ne amane nyina no wonsa ebeka no samre ya yewura ama ne muso edie na sa enne ya de dwumade nyina abawiye kame ona subscribe na share na like nyame ya ntomo a wochire bina yeba sa beto aso ne de amamu medini abusia pani ousu adiomi ene cameraman Aves ana edi dwumade ya de bremu nyame ya ndoma Nyansapo wochina mbasa atiyenka Enti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam Sefam ne honhon hia na Amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame